Senior General Secretary. Senator Safran so on Fanny Panamera. To Abadia, on Fanny Panamana Cocosoini, and Becasam Chrono. Nasabi, on Tina, on Suiniano. General Secretary. Good you, man. Adama, Obiti Nato, Nanamo. Say, Ebitium, and Minyankra say, Bafo Ketenkechi, Simen friend. And Tampa, me frey, another 2 men, them say, Memfa, Meba, regional chairman, Embra, Nanamonim. Ti Hono, me frey chairman. Now the 2 men, them say, we took Quine, Ako China. Now, Ba, Anamadaroma, Obeba. Nam 1 kind. Then so, and Nam. Sebi madaruma ebua party no eneme ewo ema iwura eni asanteman nanamunti mfinkan eba Kumasi eba nanamonim na asama he na nkobia eno metras ehye se mesromo na makano phone so se wosu otuka na ese me am so meba na mebesre ema omo enti yawa de twami ana me fa phone efe na asama he se nana chairman waba enti na me ya aduma ka ekwan wa ha adwada no pese ye ba na se de na mo frɛ no itimi ba na bibia wo bia no na mo eka ana madaroma enra me nam kwama me finkan ba ana me chairman ofrɛ me say or hospital yagina to one home fano. And your car sana mes oh me mesima me finka me ba Kumasi. Any sadia yare de sebi yambo manipa. And my daughter and fire report no and bremen de sebi me ba metim yaba. And madaroma ebe suno na me san kan report no. And I'm Mr. Debbie. Mean to me, so and train send me my report number and sana, my banana monim. A tea anamo sebi, me basoso, Mamma me. Santini this year, mean to me banana monuqua. Said Nanama fair my bad na me baya. A tea anamadaruma na me baya na dear children if he said, ye can't MPP abakosem. Efi NLM, eba UP, eba PFP, eba MPP ati say no. Mama Daroma na matiti party no. Ti sebi moto on safra na jina secretary no. Ese ntempa me ba monim. Na ni die ni bu bia na ese me de mamu no. Me de ba de manana mo. Me ba so nya me nko a me national organizer eka ho. Deputy National Communication Director eka ho. Regional party no first vice waha organizer waha any second vice ne treasurer amu nyina aka ho ana me hia sa so constituency executive nyina aka ho na wadarama me nanti sel no mana so ti fa sebe asama kokko so ne beto asama hene mani no ta me no frɛ any pano so tu kwan nti o sel na no se sebe oba odin beba ti na no ya wada no frɛ na asama hene no tuna no se nipa na ba na nti se kwa mo ya wada yi ena dwoyi baba nti no a no simu na so na se so de na ba simu na se bo kwa mo ya ne se ona so te se oyare o ya se oyare no se odome bru e se opek krata free hospital kro no a wo no eno no hwe ni mu akopem se be cancer na nka abaha na so hwe ni mu amre no so eko na so betu enu se be nipa na ode ne ba no se be yade betu no kwa mu nti wo sira na no se de asie no no adoma na se de party no se be NRM free NRM person na na matete party no a be dru se be e mo pay so the party no de twaka da ya ne mansia no se mo ntimi fa se be na nanom asem bi ani agro nti na chama na wo sire da bia na ze say wadarma na mesese
ye man mre kakra se waka yare de na mensa emfa nemda madaro mre be say ne to do no mo na nya na otwe be mienu a e ka ho aka madaro ma e be me de pa afa do me brebusa na say o srenda na dia na o memre a se be nananom ehwe no de meba ana o senke man be na o tube mienu a amal be ade bi ko na se be na ko na ka to de naba na se de to ani mo do me bru Jame country nanamo country for nana osu oyale isanso yale min ka so me say oyale na se mo Mount Muhammad ye jai sebe asema na no obi atumi nchan ho de be se de di kan MPP mpayimfo no edomase eyibu omu di ama nanamo mom ye hu se ampa se MPP tukuo no omu bu ahemfo na omu tie ahemfo asem omu kire se ahemfo ampa efi akra na etete nanamo na watwebie no masre ne de asem no yatete bi won framam emu nyan enti yebeso mu se na watwemie no kamia beka se ke de mawo mu a enyeyi no mu nko na ne kire ya no mo hwe na no hoto na omu fa ne mra na de ba ko ha adwan pese omu ko no mu ka kire Wontumi ema ne ti ase se ne kasa afidie no ayo no radio ne TV no ablantie bi lawyer bi abetena so a kasafia a o kasa kire nanamo ani atemdi odi nanamo na enye Maurice Ampaw wodi nanamo atempa sabi ensema wakeka no etan na wono amunya ma ha emeyi ano ti se wono ni he ye ka bibia enye ye na esi ebese omoti ade omoko kan kire no na obi okọ akotena afidie no so bia obeka bibi amnetia nanamo a ohwe so o man entia nanamo sebe ya ebe mu mu sa ampa se bu omu so mu de ma nanamo no sa netie enti country yenso de no ena mpese kabika chobi ka krache mo se omro mu nyama ne bia omoba edin krabre enti yerese aniamu amana kwa momiemu na ye toaso me bia anya boko na medal masse so se omoba anidi omode ba eba becheche de ekoso gina omofasa na se de minua country for the kind no asam no se de sitie no niko ase de da oche mo na mo nwia no mo chema no mo kope no na we no da so ka na wa ka mo kan che na fe ye mo for ye da ase ekeni yade a ye se chama yade no a wo hospital no oti ase enye ye onyare China, how many hours did they call China? How many days? How many hours did they buy? Onyari. And 2 weeks so yes 3. Yadi malaria, typhoid, and ya masculinity. Ye nyahu yadi crow yadi. It will say 2 weeks in one. And ye anaduma na assembly. And ye nibresam de ye cano. Chama wo ye chama na ma na bo afu e wo se etibi ka kire no o twawura amna gurani wo yare wo fahene o yare obi abaka so yare bia no ni fafo ene ya adwuna enye yie na nya se won ti na ka Maurice Ampaw wo station air cancer makese nipo yare ni station lawyer pa ene kasa say ye ka mu lawyer na say school mu lawyer e di asem ye kan ye trafofo ho amra dal kwaye ye nibrisem ya obon kai asante ni chame ba fa koto ya e di na wonye ma party na ye yedi e tin sem a waka no wo so obegina ha na ye tia asem no ye wasema na ya ka kire no gina secretary dia ye soma no na we dia enye yare pa
ɛyɛ fake ti so ɔyare a ɔmehu sɛ ɔyare paa na wei no deɛ ɛtentaa na wɔteteɛ yɛni abere ne yɛanyɛ saa no a yɛde sika bɛdwa nanka adeɛ nsae o ne nkwanta ayera yɛ ɛha yiaa na wopɔɔso no wodie wɔyɛ kɛseɛ nyinaa asante mɛmu a na da meyɛ ntimi ka nokorɛ wɔyɛ wɔntumi nyinaa nyɛ ha bɛdaa yɛyɛdi som no so na baabi a yɛapagya wɔ no yɛsɛ hɔ ɛti nifafoɔ deɛ ɛse yadeɛ no ɔnyare ɛti na atwɛ sɛ na yɛhia no so ɔba ne de nsuo ne mogya kora si so no ba yɛbɛhu sɛ ɔyare na sɛ wɔde kra ba sɛ wɔyare ne ne na dr dagros so maa deɛ yɛgye tom a ɛnyɛ yie ɛti ɛhia ne ha na asɛm hɔ a yɛka akyerɛ no Mira Chame, Wadaroma. Nua panyin bia na mede kakra beto aso. Nananom Wadaroma. Asɛm yɛte in social media. Asɛm yɛte nso yɛhunu sɛ eduabɔ so wom. Nana kokoso ɛkasɛm kyerɛ sɛ brantie no obo ni dua. Na yɛbɔ awo chama utie sɛ wabodua. Ne asɛm da to anim. Wadaroma me pese akyerɛ asɛm ko no ba yɛ de beto anim. Nana na me stresse. Wadaroma. So Wadaroma, all send them now to me, no. Bibi wom. Enti yɛnhwɛ hɔ no so. If is on what time and what is said you above the now best now to me, and then the bone beyond 1 year day. To Wadaroma, who now I was so about OJ report. Now hospital report yet in Nansanetry, and I did Nancy. Now was me buy a make a mad no aba. Koto Francis said here. No, if you are both woman, dear, woman can and then yet, and then yet, I won't go find them. Now, you can on come in. I'm a das. A doing to me so. Near a sea, young can ye, Koran will be the Maurice Ampaw. Till radio so. Sebi kan kra ko kan se nananom sebi yensem hunu ne nyoma fun ayeye no ya kan wie na yenya frecha ya beka ma Wontumi asem na Wontumi wo ye hwan Wontumi wo ye hwan party chairman fie nan no awaba yagu fie nan sa 27 mkoto aba 7th December Ghana for nyina so beto aba ndi kukukuku no ebere da so Wadaroma na watwe menu na wo sere no ebesi 5th February on the 6th yako symposium on the 8th ohini bodwa ndi enya ya no nto ho na yemfa meka Wontumi asem me nanka me kasa yawada so da wupa so kra na womra na asem to hode yanka nkire no na so mayemu yaye na fei sa Maurice Ampaw na wo no di nani abon ho safo hene sabi ye di radio esua de tufo na sabi ye fa nya ni aniamo ho sem sa wo ye lawyer ntidi ayi ye ya krofo metie kotuma ye fa krofo ye no metie kotuma enye mira mesre se Wontumi ba party for penny for by okasa ma Wontumi into okasa ma mo so we say Wontumi the radio station no wa sacrifice or the bo MPP ho dawuro enti MPP ho dawuro bi no no ba sebi na nanu ye tie ba bie ye nko contest ye method ye nanaba ye so ye ho akodi mu bie enti ba for itu vacha me mesre se Wontumi ba sa lawyer no also did any about Hosafo Hina, or Casati said, yes, Sabi Ghana, ya defama no, also ready, no Rambe Yano. Admansi. Niasese ya ye prayer kwebe nyina no nipa na ya wodi bone no wo hene wo so yare upetu yare a upetu momi entwen no omra edano aya wo sre no Wadaroma na awotwe
ɛna ɔsrɛ na wɔtwe mmienu a yɛwada nso yɛtena ase nti nka yɛwada wɔ mmra na nea ɛwɔ n'anim bi ɔma meka nkyerɛ yɛn na nea yɛkeka nyinaa no ɛdeɛ yɛka akɔ akɔsisa nnipa no ɔwɔ hene moma no mmra na ɔbɛbɛduru ha yi a ɛne ɛbɛhunu deɛ ɛbɛka akyerɛ no na wɔn a yɛkeka ho no nyinaa no ne yɛtwe wɔn aba na nneɛma no ho no ɛyɛ adɔɔso dodo ahantan sɛe amanuo pa na yɛmmra yɛn ho ase mɛde mo ase ɛne nyinaa n'anim nanso ɛba ha yɛate deɛ ɛkɔ soɔ ɛba ha yɛka hyɛ maa na ɔbaa na ɔde asɛm bɛkotɔ de nim koraa na daworo ebu na no daworo ma ɛsɛ ogyina dwam na yɛka bi kyerɛ no ogyina nanem anim ɛyɛ anim tia sɛ bɛbaafo ati hɔ ɔtoma yɛwura deɛ bɛkasa ma na sɛbi wɔbɛgyina dwam a yɛkasa a ɔno ati hɔ na yɛne hwɛ he nananom ɛsɛ ogyina dwam ne yɛtumi ka adwene kyerɛ no wɔkɔ a waka kyɛ nanam ka no asɛm aba nyɛ asɛm ketewa na deɛ ɛtɔ so mmienu wɔno a yɛpɛ no no wɔni ha yɛtwentwene ne yɛ ɔsɔ ɔyare na mada roma ɛna meyɛmfo yɛadwene kɔɔ sɛ ɔni ha ɛda bɛba no deɛ wɔyɛ nim bi akyɛ bɛka akyerɛ no na wɔde hyɛ da kyɛne nana no bɛka no baafo ada roma deɛ bɛka no ɛduru hɔ a yɛadwene bi a wɔmtira no yɛbɛka nti yɛma no mmra tifo chiame general secretary ne ne mpanimfoɔ mba nso yɛde mo asesem aba na mode asoma aba bɛtu anim asɛm yi asɛm a ɛnyɛ yie ɛnyɛ fɛ koraa sɛnea wɔsi te no sɛ Kumasi dwomfoɔ koraa ate asi mu na yɛyɛ protest no na yɛte hɔ nananom yɛnka ho biribiara no ɛnyɛ fɛ na sɛ wɔtu kwan kɔ China a yadeɛ biara ni hɔ a ɛbɛgyina to hɔ no 2 weeks gye sɛ bi a ɔwɔ chronic disease a ɛba nso no menyi di sɛ saa na ɛteɛ ɛna doctor nso ɛmfa krataa bi ama sɛ wɔhia 2 weeks nti sɛ wogyina hɔ sɛ wɔka sɛ 2 weeks a yɛntumi nye ntom saa megye di sɛ na wɔtwe sɛ ne deɛ wɔbɛtumi aba abɛgyina dwom ase yi na wɔba abɛyi n'ano nti yɛma ne na wɔtwe na wɔmmra bɛyi n'ano na afei nso ansa na ɔbɛba no saa radio station na ɔlɔya ne te hɔ kasa no wɔn nkɛya no ntum yɛnti asɛm no sɛ odi fɔ sɛ odi pem yɛnyia sɛ obiara bɛtena radio station hɔ na ɔka biribiara tia nananom ɛne Kumasi mpanimfoɔ ɛne obiara wɔn nkɛya no ntum yɛnka asɛm no wie ɛne deɛ ɛnyɛ fɛ nti yɛma ne na wɔtwe na wɔmmra na wɔma meyi n'ano ɛne onua akora wɔkasa no nso lɔya no ɔnso mmra na ɔnkana no ntum kɔpem sɛ ebi ti asɛm no tɛbi baafo wɔte santehene te na nkɔba sɛ national chairman yɛsi fa wɔ nipa bra na wobɛgyina dwom na wɔte hɔ no sɛbi ebu sɛbi ɛnyɛ ado meyɛ kaa sɛ memfa odi kuro mla mebɛnya amane odi kuro bra me fie anadwo mo sɛ mankye na amfa na amba meso menyɛ police menya amane nana momayɛ nimere sɛbi deɛ santehene yɛ no sɔ nti sɛ wobɛka santehene ho asɛm deɛ a na papa saa na kofi kwadwo bonsu wɔyɛ yɛ a NDC ɔkɔɔyɛ manyɛ saa ɔmomfa manu ntu na meakora adɛyi ɛdeɛ ne sɛbesɛbe santehene ana akyerɛ me ayɛ mo a da biara mo sɔre a na mede ne nam party no nso so aha ne firi aha da biara mbɛgyina sɛ santehene 700 pounds na nyina yɛte nyanya fɛ ɛna ɔpanyin deɛ nkyɛn na mpɛ so ogyina dwom ɛne sɛ ɔsi wɔ yale da hospital na ɔbaa ɛwɔ ti ha na mo twɛn report na ɔba no nso so ɔfa ha ɔkɔhwɛɛ no sɛ yɛ ampa sɛ nyɛ ampa yɛdeɛ nokora no deɛ yɛbɛka no da biara nti nanam wadaroma asɛm sɛ nya si sɛ biebu sɛ bɛnya no yɛde yɛ mfa to ho wɔde kɛdeɛ mesa abɔ so biem yɛkyi no de dua nyamane ma apaase nsusu nyamane na kɔba saa na ɛnyɛ fɛ ɔyɛ sɛ ɔdike na mene mpɛ sɛ mbusa sɛ wontumi no ɔno so ne kurom ne na ake yɛbɛhwɛ sɛ yɛde bɛfa no kɛne so na ɔnso ɔbɛnya ama no bia yɛba saa no yɛsɛ wɔfiri adwumaka ase wɔdike firi adwumaka ase enti meyɛ fokutire adwumaka ase yɛne so so wɔ gyaase pranko enti kɛwua basa kɔkye wɔde kɛbra tina na no madaroma asɛm bi ba lady yesterday enti radio mesre sɛ na awɔtwe na
na otwimi no de yentena ho se be yewuania ya so oba yinya asempa bi ana bafo ene yinya asempa bi e de kachire yewura ti se de na nanu bi kai wo hene ye bi twabra on the 26 ye kwa 90 akwai bedile ana wanda mo yenkan asem na continue for so sorry continue for sorry won say usaya wiyale usaya wahi usaya chere mi ana so usaya chere wa ye numna ye usaya nti ye yale ye gina ye ni ka chense ye gwa dama enso mi yale chere yare ti madam mama nsi odi vo chame me de ka kra toso emi mi kasano asemo kan no sabi mampe se MPP for de ye flow ma omubu ade sasa we ni kwasanka yeka sabi amonofo ni nyina bu ade ise de ni atra na ni ton ana we sa ade no ti sasa ne de sabi ya menka se MPP for bu ade obi no a obedi amano sanna za wo fra na obeka so omada obeba efe ko di bozu obai ye fe no obai na de na ye fo bi no ma ne ka sa so omudu omubu ade ade bubu no mubu sabi wo se no hododo no enti ma o man na otwimi e bia no watie program ne ba ba ye ne da e be start ne ya didi enti no mu de kwache say 2 weeks no e de be sere ba fo say ye ma ne ya wode ya na umra sabi nya to kwane ne be ko ana nye bibi ne be bon o to hwi bu ko bitimi na kasa o to we bitimi na kasa enti we anu so sabi ze bi se enne man tene ne mabawa ba wi ase nes bibi kakra ne didia ne ye kasa tra ye ni ton etia ye mpani fo na se ni mtifo bi omodi enum ka na so mo chichiri kuro yi kura no ne kasa tia wo mu hwese wo si kasa sainfo eden tasansamu kura etan enyenyan na me besa meka wo de Wontumi ma no me omeka ne de ni hwem se ne kura se okan asasem no ana wanka na se ne sitie ye ruwia ana de aka no ze eden ye de beto aso General Secretary ne mpanifo ba ya se omudi ni dia maye no maba na kakra ye kan se de na nanum bi aka no mpanifo se opetu yale a opetu chama Wontumi so yale a ye ne nye no ene hia ye asem na beto ho no mo no se no kure se nye no kure eno ne ye pe no wa ha no ne abusa no so ye mpese e be ja asem ya to ho na obeko social media na ade no ono akoa bi na ade na akoto ye wura picture ho na ene ne da ho no mo se o challenge se menti ase eno na ye mpese be da ho kra se ya di Wontumi e koto tiame ayi ho se obe no hefa na ade na akoto to no ho etinya dia o se eje to ho che sase mo ni kwase ede to ho no mo e ma ni dia yi kwa na obeko social media na ade akoto to ho ono ni tipa no no we ne kro to me no akoto ye wura etienu na o so mo de ne ba ni ehu asem kro a wo ka se wokai ana wanka na de lawyer no sa ati ne radio station ho ye no se munni mu a ma menka nkire mo se akokono ene ye de charge to no so akofo obeyire akokono no ye se enkofa na mranya musa no oba na obu ne pa na ye se ene obeye nti de lawyer ne te ho ye no eno me yehu se ene omunya ombeye eti mu ka nkire no na ba bi odina se mo ba no ode ko ba bi ho duo onhwe ne ye na ene ri kine ya mo na mranya musa no so aya onya asampa meka nkire ye onya ya omi ya no miyentie eyitetetia we nya yale o yeso ofa ho yale ofa ho awu eyitetia eno na besere ba fo se ne kine ya manda na o ma bi ya no miyentie de ye Yesu so ni se wo hwa Wontumi oniya na asempa asienti ne ye twehye se mi sei be bia me wura de metena minima sem kro minim yati na de ba bie kami mi susu se anka ye na nakokoso o me kasa na mayente na mo kwa mo akeka che na se ye kwa ya asema ya ye de ya tieni na ye so ya fa ho adwen ye ne de abehia aha na se mba kono no na ma ye hu de ya ye de asi because me na me ni hobi me kura se won so me mente me de me be Kumasi na me be na mbeti se ye hia na se me jansu hia de a e wo se me ba ene yo ha ndi wo meka sem krom ye nti sisi eto so bio ye ma obi an fa ye se ka nwa na nka ade ye wi afia na
yɛn fi bibia so obia yɛ na dwen sɛ wɔne broni bɛkɔ apam yɛn yɛ ka yɛ ma yɛn wo bia nie so ɛyɛ no kwan so ɛna ma yɛnya afa ahodie ɛna mo wi afi ya yɛ yie ni sɛ ɔmaaya mimi susu sɛ ne situation no baafo bantama hina wo si yɛwura sante hina na ɛfa nsa to so yɛmie ɛtɔ so bio muni kwai sɛ sante hina asase so moyɛ campaign bia tɛn sɛ modene bɛyɛ dɛ ɛbɛba ɛne bi wo pa ne yɛwɔ no meda mema dwen na meka muni kwai sɛ mogyina baabiara ɛpɛgya MPP flag kɔpɛ sɛ modene bɛyɛ dɛ ɛbɛba sɛ wɔnim sɛ asɛm ɔkaeɛ na nyɛ sɛ mbɔne deɛ a adɛn nti ɛne yɛ sɛ wɔ mmara no dɛ yɛadeɛ yi ne ho ano yɛma no na ɔtwe mmienu a ɛnyɛ yie yɛma no na ɔtwe a ɛnyɛ yie krataa bɛne dɛ yɛanim ha no ho sɛ ɔyare yɛtena ha no mfe aduonu mmiɛnsa ni sɛ obi bɛsrɛ kwaye a amanneɛ kwan so no gye sɛ dɔkta a wɔhwɛ no no ma no krataa ma no di adanseɛ nti yɛsɔm sɛ ɔyare ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie asɛm wɔ yɛma no na hɔ ma yɛwura mfiri abukyire mfiri South Africa ma ɛne nanka yɛte ya no mo yɛdɛ yɛwada nko a sɛde ɔno fa nyansa bɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔyadeɛ no yɛn nso so yɛ fa nyansa ka kyerɛ sɛ yɛwada yɛdɛ yɛhia no na sɛ wɔama na no me sɛ baafo wada ma ɔma ɛkwa me yɛnke adwenkyerɛ no ɔmo yɛkwa me yɛnke adwenkyerɛ no me su sɛ wɔkɔtena hɔ no nyɛ asɛm ano sɛ danka ɔka kyerɛ sɛ ntɛma ani o bɔhyɛ biribi a moahyɛ yɛ no ɛma no deɛ ne yɛnka ho asɛm na ɛno akakeka nti me deɛ madwen na makyerɛ no mesɛ sɛ nka yɛyɛ ne sɛ nka yɛni bɛgye abɛsrɛ kwan so ɔyare sɛbi sɛ ne kwan no kora yɛnte ase a na wotwe mmienu mfama no a ɔsɛ yɛpɛ da ɛyɛ ne yɛde ma no ɔba deɛ deɛ yɛasɛm ne sɛ yɛnhu n'anim a yɛnka hwee yɛsere yɛwura bantomahene yɛma na ɔtwe ɔyare a krataa amadeɛ nanso ɛyɛ dan a bi a ɔyare ampa na ɔtwe ɔmmra onya bi anim a deɛ ɛwɔ anim biara yɛn nso yɛbɛtumi ne naka na yɛsra no mpanimfoɔ a mobaa ha mode wontumi asɛm bɛgyina dwom na mema fa kamɛka sɛ bebrebe ɛkɔ so nyinaa nti ɛnam asom akyi bebrebe ɛkɔ so nti monte na mate nso adeɛ bɛkora nso na mayɛ madaroma wo se na wotwe mmienu ana wopɛ ama wontumi na dɔkta na akɔgye firi n'ano a wokura nso wo se nka wopɛ krataa de aba nso wanya ne ebusa wo na kakra no kwan botum so obesam mu akɔpɛ adabeto na nanan wɔntimi anya saa de we ya na de nananom kan nsa de zusu no na sɛ kotokra ni bi anamu na sinipi doctor se krataa nie yɛmɛ na ɔtwe na mienu baabi enam na nyɛ asanti agya enumi asanti gya deɛ nanam gya yɛ na noa na yɛgyina mu yɛabantoma fitaa mu awɔ asantema mu keka wa ankamu mohyɛ no nso yɛmfa fi nkamu yɛmɛtena ha ma momfa biribi atrala yɛnso ne yɛayɛ mo saa baabi a mogyina biara yɛsunsum ne ahoɔden yɛ mpaebɔ ana ma party sɛbe ɛgyina yɛne yɛayɛ mo saa na yɛayɛ yɛ ni yɛayɛ yie paa ɛnyie madama yɛawada na nanan bi ka sɛ yɛawada no ɔne wɔda no bɛburo yɛawada no fa no to so na yɛawada no mmra wɔda mpa so wɔgyii yɛnsoa no mfa mmra na ɔmɛyia no yɛntransmit ma wɔnyi yɛ nsɛm mase ɔmaka no sɛ deɛ yɛwura abotere so ɛfisɛ asɛm paa ɛda no mu paa no koraa ɛnya ɛntɔ dwa ɛna nipa no nso sɛ yɛbɛsrɛ kwa sɛ ɔyare afo dɛda na mɔka no krataa bi ama ampa yɛsɛ na ɔtwe deɛ ɛmma na ɔtwe no sɛ da sɛ ne tete bi ɔmfa no mmra na mmom adeɛ ɛha adwene sɛbe paa ne station no ɛnsɛm a memea metena anɔpɛɛ ne ɛnyɛ sɛbe kafra nipa no ayɛ adeɛ anam ɔfrɛ no sɛ yɛde asɛm ɔmbɛyi n'ano na kɔta ne ɔno ano station ɛsa ato ma nananom a yɛbɛhyia no sɛ yɛde bɛn na sɛbe
ye ne sia aka ho asem asema ya na matie ne say asem de bra ne pa do kan ne ho beto animu na dance bi wo ho a yatie dance bi no so yatie ye te sa se ni wie na wo yiwa no na wo dance ya wo de aba na ye hunu asem no mu nokre so ro to so a ye hunu se be on found to so a ye hunu we anya asem bia se be kafra ye mu nokre de ye pa hunu so ka sama ni ti achame a ebe hunu wa ka sa ti achame so ebe hunu fa so restaurant ni ba de e so ba no be yiwa no ti na o twi de ba for yeso ma no na ni station no so sabe obi station ni dia e mo so aso so esa bo no oni mani bet ni na ya me ya do ma na o twi se ne se mo ma kwa mo be trans ka sati ala sabe ananu mo ha no o mo so fo mo ni na ko so mo ni na mo so be ni ma no be ya no se die be poti pa na sia o ma kwa mo bi be time radio station ho e kasa de ma enfata e de tele na no be ya no ba fo ya botre no ye nya ne sa na se bi ye twa ni mo anu mo a se bi obi ano e ko na wie ye me de mister no ye nya botre asama de ni mu mo amonitua sa sante de se ba se yan kan de a yenim ka yen kwa yenim ko yen kwa yen ko ye odom nti se ka so bi ehufo a na nye yen ti sa semba so na mpani se adaban wo edu ne fabra ene ye fa enu ne fabra ye mfa se de asem ba na nanom anim na ba fo tu ho yi so ote santina nam na feku bia mu ni pa ha de santene netia santene mre bia wo ho ba be wo bia ne sunsum etia se se e ka se ya wo ha na sempa beto santene anim no yente na no me fa no kula nko anya adwuma enye MPP fo asem na enye NDC fo asem na enye CPP asem asante asem ne yeka asama kasa beto anim na e ba ye na kwaduboni no ye ba ye na kwaduboni no wabokodu sese ni siye ena de odi tia no na yi ano sese nso ni siye nipa ewo ho eda anye nipa mi nipa bi ana miensa ena nipa wo ni nyina so entimi ntan de ye bokodu oti ano no obi bedon ana we kwa de ye moma manyosem na anu tedi se ba manyosem a ene obi aka na se bia na de be for santene de be for chairman enkanye so obi ko fa na manyosem bia ba ya na yakowam mo ka manyosem fi dada de ho na ka manyosem am ya bomuda o ka manyosem a yen ye di tumi na mamu sa manyofo no mo ntena ho ame ya ji atum se ama mra ya hyeche ye mrakuni na da mfi apama hankro de okomienu no 1992 constitution no enye papa na nanom ye ka de no na ebu oman enti mo ye mama nyosem a ye mam enti nyeso obi ka na mama nyosem a ne ye de sante na sema ko wuram amonyo ni bia di Ghana ha a oni sante ne ye pe se mo ya na ni bi ka kire no obi ke de no bae no se ebi se abanya mo ntiase asante kasa no mo ntiase e na potofo wo sabe enti se ka Bible no kwa twa no kasa mu asa na de ba twi mu enti de obetwa bofo no de de ba twi mu no na akoya asam abanya ye ba ma akonya ba ma nko ana traso na mo hwe mo de ye akonya akoya nko so obepe bi edi wa register mo anyi niska wa se yire onzu no obepe bi edi akonya no sabe obi ofi Ghana bia limam di no esalani no si awrani ukofo ya santini afantimis we say ankra obi atmidi timena konya no anya abanya aye Ghana mai akonya kase ade ade ni traso no ono mani na yi no se oni anim sanate na koka abanya na ekoto aba na oba akodi a na ede na oba ate be ma akonya so sana asamote enti yakaya no ebi anta se ena kakra yewura koshia boni yesi ken chance yewura ko baaye no emu nyama ode ma Ghana
animonyam ɔde ma Ghana wohwɛ wiase aman no ayemfo kɔɔ no a ɔmo oil Morocco, King Hassan of Morocco, amaya akɛse wo sika ɔmo nyinaa di ɔmo akyi ɛna Chinese yɛ ɔmo so ɛna represent Ghana President Kobi baabi na President te ne baabi na otu fo no President na kɔɔ ne nkyɛn kɔkyea no ɛna obi ahuru sɛ santene ne ma mpani ne ɔmo pa biso obi a ɛyɛ animonyam ayɛ eti yɛ mma kwan ma no sɛ mo kama ma no sɛm a yɛde manyoni bi bɛ fata ɛbaba to otumfo ho amanyɔfo bɛ firi titi nyinaa bakɔ saa na santene ne ba ɔkɔ afoforɔ ba nipa foforɔ bi amfra abusua bi mu medi santene akɔnya no bi ɛka abusua na ɛda mu no nko a enti ɛba asɛm sɛ ne yɛka a mo ne yɛmfa no korɛ nka asɛm akasa no a amanyɔfoɔ no ka no yɛankɔɔ bi ɛna no mo sante aseɛ sɛ ɔmo kɔhyɛ na ɔmo kɔka amanyɔsɛm na yɛ mom enti yɛnkɔ no bi so kɔpem sɛ sɛ obi kɔka asɛm bi ne ɔde santene ne akyea me ba mu deɛ a anya ɛtokuro bi a ɛwɔ asanteman bi a ɛbɛwuram na sɛ sɛ yɛnte asɛm no panifoɔ ba yɛ deɛ ni deɛ aba wofrɛ obi na obi ama a sɛ ne ma mo yɛhu ɛne na asantema kuro so MPP no ɔma ba General Secretary ka National Organizer ɔmo ba na ɔmo kasa sɛ na ɔmo ada koraa ne deɛ ɔmo ne ate ɔmo sɛ National Liberation Movement ɛna kɔfa dombo no mfiri Northern People's Party Apollo voter Arara Mponsa na ɛmu General Secretary so akyemfo paa no na bibia meka ho United Party no ɛkɔ yɛ ansa na ehu sɛ gyina no na nyina bɛka ho ɛna yɛ nkakra bafo koto kɔ detention nkɔfa yene ɔkɔ detention yɛ bɛ asante ɛna ɛde mate me ho baeɛ kɔkɔ am nkoma daadaa yɛn so ɔbɛtu koko mu antum yɛsɛ kwa no antum deɛ yɛate yɛ ho ɛna UP bɛgyinaeɛ ɛno na gyemo te ho ne ɛno bi baeɛ ma Ghana yɛdi obi antima nkasa ɛna Akufo-Addo dubuahen di wɔni kasa dendendenden ɛna asante ne Ghana man nyinaa sɔreɛ ɛmu na MPP atena bench from 1979 Popular Front Party ɛna abɛbi wagya nsoma hoo ɛna limam fa mu ɛno na nam a ɛda wɔ saa ma akɔfoɔ bɛpagya ba 2000 a yɛasa kuta mu a ɛnam te wei sɛ yɛka yɛmfa yɛ akɔnya no mawuram amanyɔsɛ mu mo ba mo amuni die sɛ bia party bia ba ɔde ma yɛ san sɛ monkae sɛ meyɛsa menwadwene mu no party bia na obɛtumi aba power asante nka ho a wobɛnya Ghana nyinaa mo amonim regions ni 6 sɛ yɛyi ani firi baabi a de ani hwɛ a deɛ mo pɛ no mu nya mo anya nso a mo nhyɛ asɛ nkɔpɛ baage nti hɔ kakraka mbɛpa ka no na ma mo de bɛkɔ ɛno na yɛmpɛ sɛ ɛba enti sɛ yɛka asɛm bi sɛ na ɛnte saa afi sɛ yɛwɔ asɛm party ɛtan wɔ MPP wɔ CPP wɔ obi yɛ kasa ketewa bi na etia obi a obɛtuma gyina so aka asɛm bi afabricate stories a ɛnyɛ nokorɛ biso ɛbɛkɔ ɛbɛkɔ mu na ɛnyɛ nokorɛ ebiso ɛbɛkɔ mu na ɛnyɛ nokorɛ bɛdɛ ne ɛho wɔn a ɔbɛka asɛm wɔ ama mpanimfoɔ baayɛ ɔmbɛsrɛ kwan sɛ ɔsrɛ kwan na baafoɔ sɛ yɛmfa nto nananom anim a ne yɛ wɔn gyina hɔ a yɛn nana ne wɔn deɛ nanso na asɛ ɔmbɛsrɛ kwan nti wɔn tena sɛ tie sɛ akwansrɛ ne yɛbɛpene anaa yɛmpene na deɛ ne ka no sɛ party general secretary mɔma wɔn te aseɛ sɛ asɛm a yɛwaka no ɛnam mfamam na asantefoɔ ma no kɔtɔkɔfoɔ paa asante kraate wɔ mu no sɛ woka asɛm bi ama no bɛfa kyerɛ me ne abayi ho deɛ a na asante yɛ awo so nti wɔma no nkyɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛnte saa no yɛbɛsɔ ano ntɛm na yɛka kɔ abɔnten ama obiara te sɛ asɛm na yɛkaeɛ no na nte saa sɛ te saa nso a na deɛ ɔwɔ abɛka nso yɛgyina so aka kɔ abɔnten ɛno ne yɛmpɛ sɛ ɛkyɛ firi sɛ ne kyɛ paa deɛ ɛkyɛ ɛbɛtia mo ɛna deɛ ɛtɔ so biem saa bɛnteɛ Maurice Ampaw no ɛnyɛ wɔ nkwa na ɔyɛ moyɛ mama nyɔsɛm no na ɔwɔm dadaada ɔka fidie nso kasa gyina sɛ obi a wɔ abia anim ɔka deɛ ɔka ɔsan bɛka ware sɛ ɔka biribia ɛnyɛ yɛ asɛm yɛnim sɛ mmerɛ a broni to baeɛ na ɛyɛ law no ɛyɛ LAW ɛyɛ lie and win masaka mo paadam de ba mede wo doctrine document bɛba sɛ yɛka asɛm ne wɔntwa nkontompa a yɛde wobɛtom nti lɔya bɛtumi atwa nkontompo defende wo yɛyɛ a wontumi twa nkontompo da wɔn sɛ wobɛgyina na woka kyɛn na ɛka no ano obi ka sɛ mmerɛ a yɛde kɔ kyɛn na mmerɛ a yɛde ba
ɛne mmerɛ de yare saa calculations no ne yɛyɛyɛ a mobɛwerɛ so a mode hyehyɛ amanyɔsɛm no wɔn sɛ musuae obiara na position so assemblyman unit committee bibia MP board members ambassadorial portfolio ambassadors president nankasa ye you know so I president elect this is a president to swear in into office say I nana adodan gogo for ado answer no I president enti nsuaye na ne ka wasem no mo se kan na mo di so ai na nya se kan ye de no esunsun na tim tu so ma o be kantam de din sia bo ho bia enti na achiwe ko enti wo ka sa ha na so hweye Maurice Ampaw no nananum di aka ha ne se abrante ya yebo ni din Wontumi o ya abrante me enfie mo ni kura na manum tete bi enkokrafo ana nananum te anu o ye achidi ye problem se body e jata na tete ota no obi a otuni esi na konyo ti obehia sa na obegina ha o kasa na ho wo so lawyers wo emu professors bebre otene a otimi trawo o so obegina be kasa na bradwom na sabe ejana aka eno na ma ye kasa santene ni sikadwa yesemo tumi wa santene ni santene kwa na yene obide amanyosem de no ma aframu kasa basabasa se koba mese amoko abato a ye bebe afia tumu abano a ye pesa asomdwe ba Ghana ye mpese nam asante so ne ye beye bibia de mu abetage ye bibia ebiso ti abonten pe hwe de ye kan na mu de akamosem ebiso di peska e ma ye hwe no ho ahwan so ma muska ai furu bia o mo so so no anketeketi bi o sabe bi kwa wa mo na mutu omuka ye taxpayers money in the omuka I can say a transfer na ko voter ye de ko oko otu vo mo transfer ni da mo transfer sa na mo ban samo a se ba ni se mo ma fe pa ye nya adwuma na nye kama ono ni na ye de me si se ye ntimi ka se bia san se on ka bibi mi nya no bi nwe ne mo Maurice Ampaw no okasa edu pampanso we otumu se enye wo no na bibi abba ni nipadua ni ama abetra na dwene so o system no heart eye no ma basabasa se mind no obrongo tatum panic mandre mind no adwene no obrongo ta ankata heart no so na heart no focus so eke cancer basabasa obi a wote na kuma nante no mutemi obi a wote na kuma nante odi gugu na de ordinary dwene etena koma so no on fiti preocupa nya no ma basabasa e ba ni say ya on ma meka renche na nanom no na wo tie kire a ototobo a wo kan san kase on say o say no na mon kai di asante tumi ye na mon kai di Maurice Ampaw ye Maurice Ampaw ba ku pe one ne yire ne ma asante e wo na mo fo mo ni hwe na mo mante no mo so mba ya amanyosem a mo makwan na obi mesai di mo bo ano sama buano na mpesa mde ya de pade a mo makwa mo bi nse no na mo makwa ya ye be se nyina ye be body mo buano ni na to ogu de ye me enti Maurice Ampaw no mo na nti no asese ni di Maurice Ampaw no on fa nya Maurice Ampaw mo fa ma ya se e ba se na o kasa na o se amobi kwa be kasa ampa o se na nanu kan yase akokuna kofo obiri omeyi na no oba ode atopa na eba omso oba ekura kire se onya obeye na nanam kan na sabe oho ayenka na usa eyi mframa fam enti se te so nti so omia na no na obetawo na mope bibi kakra ma no a na Wontumi ehwe no ma no hoto no onya edan bi tram no onya ka bi kokoro bi na mo na wafisa wiase nyina ya ne de omsa ne papa a de ni din Maurice Ampaw no to ya no ye ka say wiase bete ba ba so oti asese so ba so ni eche no nya dimpa no wu adabi ya bodi dimpa won susu fa na ni ahonya achi good name is better than riches so we are never na no sika bebra enya no madodo oni pa nya ni sika bebebe mu na ne nkwate ni pasika ene ne roma no fantimu entino de amedeto ekosin say bavo emebi ba me ka say oirepa ekrofi ekokae na GJ for Ghana Journalism Association homa sore na omo be ka de omo pe na bi ka de omo pe sabe obi adwumo yenka
ye koka ho asɛm ayɛ dɛn nanso station ye Wontumi ne dia ne ho aba asɛm ye bɛka ɔmaa Maurice Ampaw bi ɛte so ka de etia ayɛ de abufuo bɛba sɛ abufuo so ba na nananom sɔre sisi a ye so ɔman a santenyina brɛ asante na yɛketewa bi o territorial expansion through war territories ayɛ expansion ɛyɛ war nti dana me kasa no me kan sɛ chief commander to the armed forces so no yɛ president yɛde tumi ama no na tuo deɛ yɛn mama yɛ krataa bi a wotɔ aboba 100 boxes so no wotɔ 4 bi ahyɛm 25 na 100 ne mefa nkɔkum opuro a na mefa nkum deɛ ne yɛtɔ de kunipa ɛne yɛ nkunipa bi enti yɛnim ko a Ghana na no brɛ na de moja na nam hwe goje Ghana to hɔ ɛna yɛakyekyere ama na yɛ kakraka yɛ asomdwe wiase nyinaa ho Ghana asomdwe ɛwɔ monhwɛ saa asomdwe no na moma ɛntena hɔ yɛmpɛ sɛ asante bra na no brɛ ɛyɛ kwa ne bɛ wiase no na ɔman na nanom akyekyere no yɛasa bɛdane abutu Nyankopɔn ne nanom samafo ma bi mada fisi ni Ghana bia bi ma yɛ kɔtena mu yɛde ɛwɔ ani tie ma kwan ma so called Maurice Ampaw some jini di so nim kasa opa mo fa na metra ho we ono so wo ye no mebusa ne nsem akoma nan se onfa eyetwi onfa nkɔbrɔfom hwɛ general secretary fefe na efe na odamani ba tu mika wo so no fom nya se betete agu fom mo fa nkɔbrɔfom ma ndie sesia atoto oh yan blacks no awoma so pinga mo ayen Etimoma yemfa odo yemfa buoma mo yenim se the political party MPP ne bi de ebuoma yenim se the NDC fo bi so buoma kaniga asoma ya ka che mo se yemma kwan ma mo nyae mo de no amote ho a enkola nketenkete mrante asisi so no ebi anya ba bi atena anya fidie kase atim ebi ye no ma na yen ya henie no a ye na nanom de agya ya ye to aso no yemma kwan ma mo mfa mo de no enye ni ye last motomo ye ba mo tie ye ba na president atukwan ene ye say ko vice president wo mo a ye do hey don't pass here don't do mo ye no jubilee ba house o aso mo betu ha ye ya na ye na obi okra se ko dia mo ye jubilee house o pa security wo no tie ye ba apostle Joseph na president wo say ko cha vice o se ba na sa na mo bedu ha ebi kwa ba mo de mo camera ba se on person mo chia wo ni a na ye twa wo mo ti na ye pene na ye ya santeni ti mo jiri se na na bi ene general secretary ene woni an me ba ye be pene ama mo emre wo mo ni mo de ase no enye nti obi a opese ohamo no mo si ni kwan na mo asema mo de ne ba ye no enyina na enkate ba ko se pese se enkate apema ni ntondwene sabere ni abuno na ba fo ma sere se na otwe no asante an se o sere da na otwe mienu a o sere bosome ya abodifa ye bo nwa nwotwe a otwa nan enti na otwe mienu no me so megina fa no so se omra na de obeka no ye ntie na omo so ko mbenya asempa bi na nan bi ka se nka ye me bokodu no se be bokodu no hwan na ye ka kire no afi na manfo asokodu no mu ye yi ano kra no omo gina wo gina pese maka atosemadi on de bedu mon kan se de mote ne ano a ye nyanka asem bia da ba for de be hye no e na ba for sre me sre se na wotwe a me nuanom kan no ya wada de ben ya de de bi so me sre e bi nso sre ya wada ba for nananom bi asre ya wada nananom aka Maurice Ampaw na asem enti wono so wona wote ewura nam se fa Wontumi general secretary so ha tumi pa de party no na CEO chief executive officer enti no onim de kan so pasa asomdwe ba na ne hoto no a onso nim de obeye enti nananom bi se na wotwe ebinom so se odaroma ya wada de nananom kan se onu ama ha ma na akokoso ne wo swai aso aframa so akyerɛw akyerɛ santene enti so ono so be kan se wa na etia no a ene na ono anasem to wo swai ne de ono be kan se mo mudu enti se de o kan so amfa no oni ha na hwan ne wo kama na yi ano tanam so stress da wo de be hye no e mfa Wontumi no mra na Maurice Ampaw no na me so me sre bi se woni din abam nti ono so no se o amaha party no masam ba for de nananom ese no meda nananom nyina ase
ɛwɔ ɔmadwen a ɔmakyerɛ ɛwɔ asɛm da anim so na deɛ mepɛ sɛ mo nyinaa mote aseɛ ne sɛ asɛm no ɛmɛtɔ yɛ anim te sɛ yɛka ho hwee ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ nnipa no a ɔreba no yɛbɛbɔ no kɔ adu no ɔsɔ ɔyare enti yɛka biribiara ɛnyɛ yie enti mɛsɛ nananom sɛ obiara nya abotrɛ sɛ tie biara no ɛbɛba abɛtɔ anim na kakra me mepɛ sɛ meka no sɛ yɛ a meka kyerɛ MPP foɔ ɛne sɛ asanteman deɛ sɛ mode bidie bɛka baabiara ɛnyɛ asanteman ɛfiri sɛ mobe biara aha ne firi yɛtie election results a ɛso bantoma mae yɛse ha mae yɛfrɛ sɛ kɔda so mae kɔsɛ anim sɛ ba pɛ biribiara bɛsesa asanteman aha no mu biribiara nti asanteman so de ɔba a yɛwura ɔyɛ baako pɛ ɛne santehene na wɔamfa me so na wode kɔduru hɔ deɛ a na kyerɛ sɛ wobɔ hye na ɛnyɛ adeɛ a yɛn so yɛbɛma ɔfa ho adi da asɛm no deɛ yɛbɛpam yɛpam na nkɔ yie di a yɛma mfa ho ni nti mpɛmpii no nkɔfoɔ tuamofo to ministers ne fo to political appointees ne fo sansantema deɛ wosrɛ wɔ mo sɛbe ɛnyɛ ɔmo mpo a ɛnke ɛnya fa hodie ɛfiri sɛ yɛyɛ fa hodie no ba 1935 ɛna buroni sɛ monkɔ moabrɛ ɛna moa politicians yi mobɛhu yɛwura sɛ wogye pɛ yɛdeɛ no bɛkam nti twentwɛn so sɛ bɛyɛ a yɛn nyinaa bɛgyia bom ɛno ne ma 1957 baeɛ sɛ ne mu ne ma bakɔsɛm no a meka kyerɛ mo ne enti santeman deɛ ma mu ni ho agorɔ koraa na asɛm a baeɛ adeɛ baako adeɛ mmienu bi m'ani nnye ho na ɛno no amma hu sɛ asɛm mafa ne tiraa deɛ di kan wontumi asɛm kɛseɛ nte sɛ aba woba bɛsɛ kwan a wosi doctor's report nka ho na bɛyɛ dɛ asɛm a ɔka no yɛagye adi doctor's report nka ho yɛn nananom sɛ ɛba sɛ yɛnte apɔ na yɛntumi mma councilor na yɛkɔ akɔka kyerɛ yɛwura yɛkɔ akɔsrɛ kwan a wonkura doctor's report a wontumi nkɔ yɛwura anim because wokaa na kyanefo asɔre report wei ɛno ama ɛfiri sɛ ɔno ara no menyɛ sure sɛ ekurom ha a wɔteɛ no obi na woyɛ no so firi hɔ a wobɛyi sɛbe asɛm no nyinaa ɛne sɛ obi abɔ kɔ aduane sɛ asɛm asi yɛnte ɛkwan biara so no ɛsɛ wobɔ mmɔden na woba ɛnea wote wheelchair mu mpo no a woba amea hu sɛ wote wheelchair mu ɛnea mɔma ne nkɔ na akyire yi ne nyinaa yɛn hu nti deɛ yɛka kyerɛ sɛ general secretary kɔ na kɔtu ne fo na nanka mede hyɛ yawada sɛ yawada ɔmmra na yawada na yɛ saa no ahu sɛ akyamefo ndika ka yɛwura abotrɛ yɛ ɔde ɛhwɛ yɛ nyinaa ma na yi yɛduru baabi a ɛti saa so na sɛ yɛma bi ka mo nti adwoada deɛ kwan biara so yɛhia ne ha adwoada ɔno no ba a ɔne Maurice Ampaw any entire management of Wontumi ɔmomra anim ha na fa ɔmbɛkyɛ deɛ nti a Maurice Ampaw ɔtoto bi ma nananom na afei so management no ɛma ne saa platform no ɛma ne yɛ deɛ ɔyɛ no megye di sɛ santima mu deɛ ɛnoɔma bi hɔ a woyi a ɛnyɛ yie na ɔmmra ha na ɔmmɛkyɛkyerɛ mu nti yɛde bɛhyɛ Monday na ɔtwɛ sɛ nɛ yɛde bɛhyɛ
kwan biara so mfa ne mmra sɛ munimu a dwumadie bi da so on the 6th of February and on the 8th of February you celebrate 150th anniversary of Segranti War. Ya ni abriye ya wada obehu de besi kruma enti no no ye ni adaje ye boaboa ye ho ye raso ni ha obeba ya ensam kakra obeka che fa ho a ye betimi de sesie ho ni nyina ye twen enti ye ni adaje enti sam so paso ye kan de a ye hia ne adwoada de wo ye bia no se wheelchair kra ontrem no mra ye twen ha tinara no medamu nyina mase na me boa adwoada ye be se hia wa ha 11 o'clock me pa adwoada e fa numra e mo se no the secretary after so bodum se ka doctor report ba kwa gbe hunde be kan so enye first doctor report nka ho e ma na otwe no no ntena na na otwe no no ti asem kro no a sebe ko so ene ebetu na mani mu no ometi no wa no ye bia sebe oyi wona no so ho dance bia ba o famra e sa se no do mo di ka radio so dada na ye se eto ni mu a te dance bia o bia famra no so dance bia o bia amara no mu hwem na se do bia fa nto ne fa so dwemra e be se e be ya mo sem na be fere na no empenisa ana sebe abante no ko tran radio so no mo pere famra anya fe sebe odenya mo ho sana sebe Wontumi nana sabi esile fe so onya mawa wo da ko tire chire ko kasama no anya no kwa so no ono radio fo ni na kwa ma no e ma no kwa ma no be kasa no so be chire mu ma no kwa ma no be kasa sebe ni ma fata sa tira no enye ezia no kwa ya e de so be beba tano se do na ba po se ya no ni na de asidama no ba be sebe ko fo ba yi na se da sene du ba kon so be siamo ma ba no bi ho e kam de fro Otumfo Chiame Adarma mana tuna na mo se ye ba ye afutuo kokobo ene nsema o maka kire nyina na hobrasem ye tie na sopem na Madaroma me se me ye gina secretary ma party no na Madaroma mo de hye ne me de me mo bia mfa santeman nim entutwufo me de bia meka sebi me twentrefo ha mo de fo hwa so yi asanteman ene MPP me yi asanteman to Madaroma anya ade amepre ama wo bia ya no ma enfata se de mo kan no adwada no e be ka kire no se wo mbra asabi excuse for bia ba party na ehi ho afrim ena ade a ye de ho e be ka ho Maurice Ampaw so party ni nsuma no party ni enim no so nko ka bibi wo ho to no na nya na asem a ombra no meka na asem Madaroma ti se de amade amaye no na otwe se ne ye be sa ba bi madam ase so de ona na eso no se asida na futu ni ma ba ni ma no ye meti na sopem sebe o mo se ye na se o mo ni bia e ma sa e bi da la moda we just sent me call bia so na me ade mo bia no so se ti bia no sebe on oba o mo sebe da so joba o mo se ade mo bu se ga opi je mo a o mo so ga kwan akobi afo sorry